Yeah, Mr. Pickle. You see, Mr. Pickle, Baba won't say. Maybe pick a credit to Mama Manuma, and then you may talk. Or baby wash a label, and said, then you or Baba made enough for you. The Baba 20% when your ice water. My mom said, yogurt. We perceive me feeling on the check here. And then you may manage it. Talk will be Timika and shit. Mabeka da betro say we see the other that you can see you can't have your chance to go for it. Mabeka da betro say we see no miss at the other that you because we can't have your chance to for being or more cash over. That Ghana my soup will be a hundred. Take the sea at Kamua, Naso, a freeze robot. Mumameka, no correct, Namachop, trade up with Nakopon, Nasana, okay, and correct. Wasi atwerɛdi foɔ bɛba ɛnɛ mangana mu mameka da bɛkyerɛ wo sɛ asɔfofo yi na ɛbu week nanso ɔsɔfo bɛpirikyi na wogyina passport so na ɔkɔntɔkwa ɔne ne yɛnkɔ sɔfo twa blow mameka na bɛkyerɛ hwɛ ɔsɔfo obi kasa tua na wɔde bɛba ho so na ɔde apolisifoɔ na ɛnam wɔ so wɔsɛ wuwɔ tumi ya ɛnaada ɛde akorɔ bɛbɔ ɛnaada de aka wiase mu asɔfo yi mameka ɔtwe dɛ po Nyankopɔn na asɛm ɔka yɛ nokorɛ sɛ ɛmmerɛ ne ba bɛwura a ebi ase bɛda no hwɛ aberanteɛ wiase adaredare ho bi kyɛnbi wabrabɔ no hwɛ wama no agye wo sika na ba bi ɔde atɔ kaa papa bi na ɔde no ɔbɛkyerɛ wane ne mma firi we ayɛ agyapadeɛ agu no ma hɔ nanso ɛfiri waa wobɔtɔ mu hwɛ wakɔ ɔyɛ buo wakɔ akɔgye no aduru kakra de hyɛ no asɔre ahyeɛ ɔtwe dɔm te sɛ dɔm kɛwu ma meka wane ɛbɛtumi akyerɛ m sɛ ɔsɔfo papa bi wɔ ha meka yɛsɛ menka kɛwu baabo ne kita wo no ɔyɛ pipa onipa ɛna de ne nsa twerɛeɛ hwɛ ɔyɛ store bi a mameka na korɛ na meka me mu na masoro ɔtwere apo Nyankopɔn ba no ɛmmerɛ a wɔba bɛkɔ ɔhyɛ yɛ bomi saa bɔhyɛ no mepɛ sɛ mebisa kristofoɔ sɛ motin de bɔ no yɛ ɛyɛ adwuma ɔse wɛ mekɔ megya mogya aka mɛsoma ho kronkron ama no aba mo so na sɛ ɔba mo so a mo a wobɛgye adi wɛyɛ ne yɛte sɛ medeɛ no a